Amen. Another Empire Bonnie, Begina Israel, or had your son nine so de Abompire. Mepacho, I want to return woman. Catafani a hanum, any Edrianai Barco. Israel number oha, any Edria son nine. As sorry Fiana Jojom, and Froswajom. Or say, share. More than Qua Mujina ready Fiana Jono. Musira urade. Mumme mama saso nkyere kronkron bia ho. Na musira urade. Urade a oyo osoro. Eni asase no. Enfri Zion, emesira mo hallelujah. Amen. Osoro ni asase afu. Asiamu ya jawe. Asiamu ya jawe. Osuswa. Oh, Australia Sasura. Onyame kron hene no asafo urade. Wa wani onyama hye Australia Sasema. Daja woni asomdwe hene. Yempa botiefo Yesu Kristo a wotie onko a no mfra mpa ebo. Na wotwi mu ebeduru bronu yi so. Da wodi ekoba asomdwem. Sayante kase abani biara na ne awaya amaye. Eye fe bebre miwura asedanka woda. Amen. Ahene mo hene ne awura mu awurade. Anyame nyina mu nyankopon. Ojumfo mu nyansafo a wosa ni die ne ane onyam. Onkwa no mfra nyina di nkotodwa gufom. Ye nyina ye bu abodi akanfo mani ahyewa ne onyam se ne awaye eye fe bebre miwura asedanka woda. Amen. Ya do ase ane esro se huyamabo. Ya bone ya fom edi abone fosem esan say ye nipa tifi abone ni afonso nyina kyeye. Amen. Na ene dai a enwumere yi ya ba wanim yi Awurade da wani hwe wo man. Amen. Na be hira wasafu yi na ensi asafu yi nyina yie na ye ni so ade hu na Awurade ade aba asase yi so no enyina maye Yesu din ti teda. Amen. We amaba na bedom ye enwumere akra nyina hya wonsa. Emiante kase abani biara yedi frɛ ni afiba ahyɛmfra hodo a yedi ne brɔno si emiante wakra bia ho asamba ni biara afeye kan ebisade ahodo a nkrankra de baaye Awurade kan yen na ye obi ebisade ama no na dwumadie ni nyina kɔ na wie ye kɔ a ne ade animunyam aseda ani ani die na ma Awurade sɛ wo ne ade ni ye ye boafo no ye kwato ye bibia enya yie be hyira asafo be hyira wo man Besha safume nyina ma ensi gidi ye ye hyewa ne onyam adoye wura udin ne yebo wadum ti anwumere yi behyira wo mada. Amen. Ebre asese itie ye nyankopon asemo a ema nkwa efri Pastor Job Jebi enchen ye bese na akra mowo akire nyina momra inside emai na beye simeduane a edi enemu yi yedi betie nyame asem yi ebi awura ye nyina yasum oboni eni de kwan so ye beto ye nsa frɛ ye papa na wabeso afidie mu amaye ebra Pastor Job Jebi Yes. Eba ye nchen. That's right. Fansembo kasie pa. Feshia ye papa yi. Bom. Alajo ana owo. Ewurade kasa me ho. Ah no papa.
ene awurade oma yaye din a yetie kasa o ma ye me da se Elia ya sori majamro. Awania majamro ila. Jesus. Emfa ne doba ye na Awurade Yesu Kristo a oye ade nyina sotumfo ono a oye owusode mu piesie. Yes. Ono na owu antimi antintem no so. Jesus. Ono na ama ye kwagya na ode enkwa soronko adom ye e de ache ye se efe ne se okrati asefo madawruma moye nyina mom ana owura Yesu ase se yedwa Yesu oye maye na doye no ho da. Amen. Na sida ene na ye emfi yanum da Pa. If it's a debiada, your body is a neno. Onamuni to me and in a word so. Yes. Aya doye. And qua or the abaminumiani. So be yanqua way bia anka and ne then budget. Yes. Now so and yen yami pe na ye yami peno and ye dear shemu of fimu. Mianka bium say oh yeah nada hoda. Amen. Sabre. Se me twa manisha atankonwa na medam mpanifo nyina ase se enenso hon kokro akanya won na o mama kwanya se odom a Awurade de adom me no mfa bi nche o man e de apa na ya ka cha ye mpanifo yi Awurade ishamo. hallelujah Amen. enenso biem Mijra wanim se onyame sankani Pa. se odomo a ode adom me na enenso yama me akwanya kese se me ni oman me ni gidi man nyina Yes. enche onyame asem mo yaka biam se oya nado ahoda. Amen. Yada akasafo nyina ase Pa. ifi kwasie da ye hye dwumadie yasi ensam a ya ahwegu asase so ene nea yate ne yehu no. Yes. Efata na esese bra ye be fi akwai na wanya bibi sonko. Pa. Hallelujah. Amen. Na menu besua de Papa. menu besua de ene asam po a hon kokro nam ne tumi na ho ade nso se menu mienu nche no asam ti matum no din se
fa ohubo nyansani. Yes. Na obadani nyansani. Wonderful. Hallelujah. Amen. Fa ohu ebo nyansani. Yes. Na se odo ohubo nyansani a wo obey nyansafo. Yes. Hallelujah. Amen. Se yakase obi amfa ne ho mo obi a na ekire ye se onipa no de bia da woni ne koneba na adepa a ewo ni mu no utimi fa bi na se wo fa bi na wotie ne se trokoko no ka no a obey nyansafo. Hallelujah. Amen. Yes. Na Bible akasa kire me se na Bible so ma oti asase. Yes. Nyansa mfi ase ene ye ho asuro. Yes. Enti nia me pese ye nyina ate ase se. Yes. Baby a emprempren Kristo sum adu no. Baby a ewiase we adu no. Se wan hwehwe nyansani na wan fa wan mo no a misro se ebia na wa bragu. Hallelujah. Amen. Ni sainti ena ne ho kokru abie madwene mu na wa bie madwene ti ase se wo me pese ho kokru bie wadwene mu na obi wadwene ti ase se baby ewiase adu no onyame ba onyame ade hye hwehwe nyansani na fa ho bɔ no. Yes. Asiade say Bible kasa kyerɛ me say nyansan fi ase ene yehu asuro. Yes. Enti say asase we so no say wo ba so na to so jojo na awurade bu atenten ne ba wa obi biara won ndam no hu say nyame suro woni mu. Hallelujah. Amen. Say Bible no akasa kyerɛ say ye na ti nyansam Yes. wo ewo akiri fam. Aye. Edi adanse say ye kwa ye ba nyina no obi hwɛ ye. Yes. Ni senti edene onyame mama konya na me tufo na me so me tumi hufo na ye ka say kire nyina ho say baby a Kristo suma du baby a wiase wo yadu no. Yes. Onyame ma onyame ade hye mo ye hwehwe obi a ya wo nyansa Yes. na sasafo no se odo wo bɔ no a wo be nyansani na abrabo a wo bɔ wiase we no enya kwada na ade tie bi no ewrede be hwe no nyamante. Amen. Amen. Se ya ba wo mu dwumadie mu a ne die kwan so mia me bra mia ma de nyina me sofo asankafo nyina pani obedia sesu wada woroma pacho bra onim kakra hwehwe nyansani na fa ho bɔ no. Yes. Baby a nyame sum adu baby a ewiase adu se wan hwehwe nyansani ya obi a ya osuro nyame na wan fo abrabo amɔ no a. Yes. Wan hwe ya obebregu. Hallelujah. Amen. Minimu se ye mu dodo na me bra panini me natra bebre wala adwo na awurade apagya no na ne woyɛ sankani asankafo nyina mpanifo ebi no no. Yes. Enu nti se ubawu se menene nanam a menene nanam na se awurade pese me yɛ sankani a. Yes. Asanka ho ade bi ba mi mu. Aye. Hallelujah. Amen. Se nyame pese me yɛ sankani a se me bra pani sofo pani enante a na sanka dwuma oyɛ no ebeba mi mu. Enu nti ebedu bibi no se me je baby na me kasa o se enye osofo obedi a akwani. Hallelujah. Amen. Bonsem. Abaya ni anyankwa ni anyanamroso emeradi Yesu Abaya ni anyankwa Abaya anyankwa ajmare ni anyanamroso Abaya ni anyankwa ni anyanamroso emeradi Yesu Amen. Sansuna se obi ye odifo pani bia Sir. wako nanim e wo nyame adwuma mu Yes. na se
namoa se onyame person uye difo a se wo do wo de papa who mu duma de na me be transfer ye den about na ebedu be say na enye osofo Samuel Siedu ebani so do humbo bia. Yes. Hallelujah. Amen. Onyame ade hye saa so da say obi ya tuntuni na wakore ni mo ntuo mu na say ekopa say obi ni na nyame pe tie mo ye tie ope no. Yes. Say nyame amfra wa otumi manager da. Yes. Hwehwe nyansani. Yes. Na fa humbo no. Yes. Saa so da me say obi ya tuntuni a na say tuntuni no wakore ni mo tutuo mu a say awurade pesa wo ye tuntuni a say wo de ni nam a enu to awon de be ya den afa wo mu. Yes. Ne yaka say osofo Abraham ni beni se de nani tie ubaka say osofo Abraham pepepe. Yes. Hallelujah. Amen. Me no kan yansa ho asem. Yes. Yansa fi ase de ya ho asuro. Yes. Wonyame ade se ene adopai sof bani Samuel Boate ya bra na o kan nyame asem no na asem nyina konhwe se ente ase. Yes. Se obi so nyame onyante ase. Hallelujah. Amen. Se obi soro nyame a onya te ase ni santi enne day mesraw me paucho ni die ene obu okwa to se ba bia du no onipa bia ode nam no aya hwese nyansa woni je so amen. Amen. Se Kristo do onyam so ya dado ho dada. Amen. Proverbs Solomon mebu samono Yes. enti enwotwe Okay. enimu ye nsia Sir. eho ada me hye masem na fi Proverbs chapter 8 verse number 6. kenkai Muntie. emprempre empani Muntie. onyame ma Yes. gidi mai muntie kwa Me be kan sema emuda ho. hallelujah. Amen. Efi kwasie da ebedu ne ensamu bia onyame na masankafo so empani ka no eya samu emu da ho Yes. na so ene mesoso de onyame ye de adom me no me be ka asamu eni da ho kwa Na manu abie de nsema etre na eba. hallelujah. Amen. Na nia onyame de awura me mu a epie no Yes. eya samu ye no kure Yes. ya ena ada anye den Enimu. kenka man ko Na no kura firmanum. na ensamu bia efi manum na me ka no eya no kure Na manu eti wade na abonafo sem. hallelujah. Amen. Na no kure de fi manum no de odo nyame chi de say obeye bone Ampa. nyame mpa bone Yes. hallelujah. Amen. Bone ne ntra je me so amen. Amen. Onyame ba brada wo wiase no se obi anim nyansa na oye kwasea Yes. enti ebia ebre bi atwam no na wo ba Kristo mu no na wo ye kwasea na wo ba Kristo mu no awurade am wo ye nyansafo enti se wanya nyansafo a tra wo nyansa nim hallelujah. Amen. Se nyame fra wo ba mu bia mu a ehia se wo ba sa ye kwasea Yes. nyame ma adehye me patro de mi kan wo Bible mu Yes. na me pese me bie wadwe ani No kure. na wo se ensam a wo gogo fam so ka no eyade a emu da ho ye enada nya dan anim Pa. if say man kan study odo pa edabi Yes. obebi maten. Pa. Hallelujah. Amen. Me say hallelujah. Amen. Proverbs chapter 13 verse number 20. According to Proverbs chapter 13, verse Kenkai. number 20. Eh Or say any unyansafo mo. mpatro no nie ni nyansa ni mo Ayin. enti emprepre mi bi sase wadafo na wafa no wadafo na de ne koba no mi bi sa wo se oye nyansa ni onyansa ni wo bia se wo ne nam na oye ade anya otumi ka kire wo. Hallelujah. Amen. Oyi watan Yes. odufu kire wo se me nua ba bia wo kɔ na ho ye toro. Ayin. Hallelujah. Amen. Ye ye di pay ye kwa ye be Yes. se de tie bia no be jadamfo Pa. na se wo wadamfo bia hwehwe adamfo a nyame suro woni mu Yes. ya ekopa se ede bi kire wo abrabɔ mu a odu be si ne ye. Hallelujah. Amen. So panika asam na no pa se nyame suro no bi ma onya nte ase da. Pa.
na se nyame so obi mu a ɔma kwa ma yɛ tretre no Yes. na se yɛ tretre ne so a ebe wie ne yie ne be si ne yie na Bible kasa kyerɛ me sɛ fa wo bɔ nyansani ɛne onyansafoɔ mmɔ na wode wo bɔ nyansani a na dane na onyansafoɔ wobɛda ne nyansafoɔ Yes. mate am wɔnom koraa Amen. hallelujah Amen. masɔfodi a medi Yes. mempa ɛbɔ mienu a yɛ a mebɔ de sɛ Awurade di ka ma me nyansa masɔfodi no wɔma me nyansa ansa no wɔma me nyansa a mede bɛtwa asafo ne so ɛyɛ hu papa Yes. ɛda bi du yɛ na Solomon ada na ɔbɔfoɔ bi baa ne nkyɛn Yes. ɔse owura ɛdeɛ paa na apɛ sɛ menyɛ ma wo Yes. na ɔbisa nsɛm bebree na Awurade de maa no Yes. ɔma ne nyansa a wɔde wobɛbu ɔman no Yes. na ɛtɔ hintasɛm a wɔ mu no sɛ Solomon tumi ami sɛ nyansa ma no ho nti ɛduru bibi no Solomon awieyɛ anwie nkonimdie Yes. Oh. hallelujah Amen. saa berɛ yɛ meyɛ sɔfoɔ yi ɛsɛ sɛ medwumadi a medi masɔfodi a medi nya ɛfa nyansa kwaa so Yes. saa so na sɛ ɛprɛprɛ yi a woyɛ odiifoɔ yi Yes. ma wodiifoɔ mfa nyame kwaa so Yes. berɛ a woto nwumi Aye. ma ɛnyɛ wotɔ de fa nyame kwaa so Oh, yes. ma dwumadie bi a ɛde ahyɛ wo nsa ɛmfa nyame kwaa so ɛfiri sɛ Bible kasa kyerɛ m sɛ is appointed for man to death and after the death judgment Yes. Judgment. woda hɔ ma Yes. wadamfo ne hɔ yi hallelujah Amen. Bible sɛ fa wo bɔ nyansani ɛne onyansafoɔ mmɔ na ɛde onyansafoɔ nyɛ na dɛ wo so ɛne ɛmmɔ onyansafoɔ na sɛ wode ne bɔ a wo so wobɛyɛ nyansani na deɛ ɔne nkwasea ɛbɔ ne deɛ ɔhunu ama ne pii hallelujah Amen. ne ɔne kwasea bɔ ɔhunu ama ne pii wane kwasea Yeah. hallelujah Amen. na wane gyimifoɔ Obusai. na wane dwodwontwie hallelujah Amen. hallelujah Amen. saa berɛ wobɛ Kristo mu a ɛnsɛ sɛ woyɛ kwasea Yes. saa berɛ wobɛ Kristo mu a ɛnsɛ sɛ woyɛ dwodwontwie saa berɛ sɛ wobɛ Kristo mu a ɛnsɛ sɛ woyɛ gyimifoɔ Yes. na Yesu baɛ wayɛ n'adwuma wie Nokwasɛm. sɛ panin na bɛkyerɛ me wansɛ gyimifoɔ yɛ adeɛ Yes. wansɛ gyimifoɔ yɛ adeɛ hallelujah Amen. sɛ ɔsɛ bi so a ɛne ne nhyira ne wɔ nipa no na wabɛgya Kristo mu deɛ ɛnsɛ sɛ woyɛ gyimifoɔ ne nti wanam a wotu wabrabɔ a wobɔ wade adwuma a woyɛ ɛnwoto a woto wasɛka a woka sɛdeɛ wotie biara Yes. hwehwɛ nyansani Yes. hallelujah Amen. mebisa wo sɛ ɛkɔbɔ sɛ wonyɛ ɔhaw bi a Yes. yɛwɔ teatefoɔ asase so yi Aye. yɛbɛhyia ɔhaw Yes. yɛbɛhyia amanneɛ Nokorɛ na paa. mebisa wo sɛ ɛkɔbɔ sɛ wonyɛ ɔhaw a nea yɛ a wode wasɛm kɔ ne ntɛn ɔyɛ nyansani a na ɔyɛ kwasea hallelujah Amen. onyame ma wɔ ha Yes. mante ame koraa Amen. tie ne yɛ o Yes. me sɛ yɛwɔ teasefoɔ asase so yi yɛbɛhyia ɔhaw yɛbɛwura amane biribi a yɛmpɛ no ɛbɛbɔ yɛ brabom biribi a wopɛ so de wadi hu no wobɛhu nea wompɛ so wobɛte no te na ɛyɛ dɛn a onipa duru biribi a na ɔhia adwenkyerɛ na mebisa wo sɛ wokɔ haw mu a sɛ wokɔ amanneɛ mu a Yes. sɛ wokɔ tete mu a Yes. na nsɛm bi abu afa wo so no Aye. hwan na yɛ a na wode ne susu ho na asaafoɔ no ɔyɛ nyansani ana ɔyɛ kwasea Obusai. James chapter 1 verse number 5 twɛ okay It was the fierce I can't hear no one tell you. I tell me that by amen Amen. onyame adehyeɛ Yes. papa bi tena ase Yes. na papa no Bible no di no ho adanseɛ sɛ na ɔyɛ
sa papa ye hu boni so bi woni mu na okoha bebre mu da kru bi e no so so ade tane nyina o se adagyamu na me fimi na me mbaye na adagyamu na me sama ko na awurade de maaye awurade afa awurade di ne hranka mante amen Amen. e di adanse se e tweta e ko ha mu na enu achi no e na da kru bi Yes. onu onyamfo yi Yes. na yire ehu se oha woni doso ɛna ne yere ka kyerɛ ne sɛ na ne yire ka kyerɛ Job sɛ woda so kura ɔmudie no mu hey me ra Job adia da how yes anya me Job yo dabi adia da how yes na wo de won ko na wa fa nyame som no ata woni ase sɛ ebetumi a tumi onyankopɔn na wu hallelujah Amen. sɛ ebetumi a yadan tumi Nyankopɔn na wu Yes. Job yere no Yes. hallelujah Amen. oba warefo me maame nam sɛ mukɔ haw mu a ɛkasa bɛn na ya wo ka kyerɛ wo kunu ɛyɛ kasa nyansa ana ɛyɛ kwasia kasa ya ɛde wura ɛbɛkɔ haw mu na Job ka kyerɛ ne yere ka kyerɛ Job sɛ tumi onyankopɔn na wu ɛbɛtumi adome Nyankopɔn ɛna Hiob ka kyerɛ ne yere sɛ tie kasa ye hwɛ kasa Job bɛka ɔse ne yere sɛ ɛna ɔka kyerɛ ne yere sɛ sɛ ɛma engyegyetwie no mu kasa no ana wo kasa yi tio ɛnɛ misuro na meka ana misuro na meka sɛ ɛnɛ nyame dwuma ani bi Kristo ni mapa bi na sɛ ɔhaw bi ba na oyiri kakasa wɔ ekyirɛ wo na sɛ woka kyerɛ ne sɛ ɛma dwedwentwie kasa na wokan ya yɛdo bɛba hallelujah Amen. yɛdo bɛba Yes. onyame yɛde hyɛ megya owura Yesu Kristo de mu ɛɛpa mo kyɛw sɛ mo yɛ hwehwɛ nyansani Yes. hwehwɛ obi a nyamesuro wɔ ne mu Nokore. na baabi a wiase adu no wiase kɔ so Kristo so ba dɔɔso o Yes. na nokɔre gyedi asɔre deɛ wotrɛ mu ɛbɛboa wo na ɛbɛsi wo yie Amen. na ɛbɛma wo nkwa Amen. ɛda bi a ɔde ahyɛ yɛ bɔma ate ame koraa Amen. na ne yere ka kyerɛ de sɛ tumi onyankopɔn na wu tumi Onyankopɔn na wu ɛna Hiob ka kyerɛ ne yere sɛ na Job ɛka kyerɛ ne yere sɛ sɛ ɛma engyegyetwie no bi kasa yi ana wo kasa yi ɛma adwadwantwie ɛkasa bi na wokan Yes. maame nom dwadwantwie no kwasia mu panin Yes. Ne bara penny. hallelujah Amen. na ukunu aka wo ya kyerɛ wo patro bɛbua ne sɛn bɛbua ne sɛn yɛwɔ te asefo asase so Yes. yɛpɛ yɛmpo yɛbɛhyia haw na Bible kasa kyerɛ me sɛ ɛtwase yɛde mama ne ho bebree mu na bɛbɛ nyame nkyɛn Yes. enti sɛ wonam ɔhaw bi mu na abrabɔ ne nkɔ yi a metofo sɛ hwehwɛ obi a nyamesɛm obi a nyamesuro wɔ ne mu obi a nyansa wɔ ne mu na wone na yɛdɛ Abo. Jobwe, Efiase no asame to Jobu no na wanka kura Jobu anantwi bebre awadaye awofurumwe yoma so sara eyi wonya sese won so hwenu ni mama manswe eframa jwadangu wanswe anabusi anfo wanswe kani anfo konkomo fakasi anwara ajo butiye osunsani tadiem asada janam difimi na yamba ye sajana mesadia kure yehuwa de maye wano afani yana nesiranka amen adie nyina wanyame na ye Jobwe Wanyame na ye. Adi nyina. wanyame na ye Jobwe Wanyame na ye. adie nyina Wanyame na ye. eyi ni wanyina tinwe enso ne kwa swara na Jobu tutu akuro na ne yire se ne da Mire du me nyame na we Ajobu se ne yire ne da Amanje je cheka se yi bi na wo kanu Efiti
Sianwa, Onyame Maya Nepa, Anabaniaba, yeah, Papa, Aniaba, yeah, Papa, Aquajobwe, yeah, Papa, Yarabanio, yeah, Papa, Mamina Wu, yeah, Papa, Mamusian Nazayo, yeah, Papa, Aquajobwe, yeah, Papa. God bless you. Yes. Ama wati asese baby enyame sumadu baby akristo sumadu no se wo trasa ase we so na wan hwehwe obi na wan hwehwe chonum ahu ni esesa do woni nante a Yes. babere nyame wo babere No kwasem. na boy kwasia Yes. hallelujah Amen. na job ka kire de yire ne say Sani amagye chiri bi kasa na wo ya kasa yi. e ma dwodwo yire kasa e ka ni kwai Yati onyankopon ho ade pa. edu bi ade pa bai when ade pa ba wo kasa tia Obi eni ho. o se bribi no ade pa bai na enne yi aye say no o se mempa onyame ne ye hu pa ne say obi betumi di asore ho adanse pa na wa ho asore no na to bo say ade ketewa bi nti hallelujah Amen. Bible say ya fa ye hu mo nyansafo Yes. na ye beda ni nyansani tebe so amen Amen. papa bi so trase na ye friend na ba say maka my dear manka me ma dear na bebe bi wo so dwodwontwie hallelujah Amen. na me ka di tia wa say obo David etrimodin Samuel 1 25. First Samuel chapter 25 verse number 25. Kenkan Bible say Mesraw Emma mi wura emfa na koma entu onipa hu ni abayi so. Oni mami koma chikakra. Yes. Bra David asuma ne nkoa na ego bisa na ba wade a obo na trimodi wan fama no no. Na ba David kan say edu wo chena na sa kwati ase a onyame nyame se. Ana obi kopo ne yire Abigail mane say ne ye wura kani. Ana Abigail fa afu ponko. Ana fa ne ma. Na ohuru say David ne nko aba no. Ana Abigail esi fam. Ana okosia David. Na ordinary butu form e David anim. Ana ordinary butu form wo David anim kwa. Na oboni mu ase akọ form. Kwaso e. Na ordinary wo hwe form e wo na nas kan say. Kwaso e. Mi wura. Me suna mu ye anna. Hallelujah. Amen. Onyame ma. Uko ha umu a. Ma menom. Se ye kru nem. So bi ko ha umu a. Se na ye wo ni fa. Na Bible say Abigail di oha we man ho yankwai. Me suna mu ye anna. Yanko. Mesraw. Na ma ba wa ankasa ngu wasome. Kekai. Na tie wa finanso nsem. Yankwai. Mesraw. Emma mi wura emfa na koma entu onipa hu ni na abayi so. Eno ka chere say ye wura me pa wo chew. Emfa wo nto. Amani e be bo wo no. Kasa wo bete ye no me pa chew. Ifiri wadwenem. Yes. Na emfa wo nto. Na abayi so. Me kru na ba yi so. Na se ne din tie no. Na se ne din tie no. Se ote ara ene no. Hallelujah. Amen. Ni din the same. Na ba. Na o say Na ba ene ni din. na ba na Bible say oye odwodwantwie. Edwodwantwie sem awo ni mu. Hallelujah. Amen. Nyame ba. Onyame ade hye. Yes. Ya janom. E de na ye wo mu. Honhom e ka wo no. Me ka honhom e ka wo na nya di mam ko. Bible say dudu Onyankopon wo ka wo no. E go fa nyame ba. Enti mi bi say say honhom bi ka wo. Asem bi si a ka se ba na afi onu mu ba. Bible ka sa cha say wa ma ebi mu nya sasanka. Wa ba mu so nim di sanka. Na asem bi ba se na ya wo ka na wo kasa no. E pa mu ni pa
And I said, Chini Papa. Oh, bisa. You should not say, Yes. Now, No question. hallelujah. Amen. Proverbs chapter 4, Yes. verse number 7. Proverbs chapter 4, Kikai. verses number 7. Nyansa ni adititiri. Hallelujah. Amen. Was it Nyansa? Any idea a titru? Yes. Say your cousin be a titru, a sombo, na ehia, na enyonyamu wo ho, enti ene, hwehwe Nyansa. Yes. Fa wo Nyansa ni, Aye. hwehwe Nyansa. Yes. Na Nyansa ni ade a titru. Yes. Adepa bi afake hum. Yes. Entuma mpo. Your Holland. Your GTP. Yes. Your high target. Aye. Na se ene se uko tadia kura mo bia. Obetuma cho se me pe Holland. If say na ye den. Papa. Hallelujah. Amen. Yanta dia say e bi boy de you. Ah. Ni fente bi boy de. Sa na me tu fu say. O se Nyansa ni ade a ye titiriu. Na bibi bia ye titiriu no. Asa so wo hwe se betumi aba wo nkyai. Yes. Nyansa ye titiriu. Pa. Uni Nyansa. Me wafa. Ine kai. O se uni Nyansa utiti so treat. Hallelujah. Amen. Na wase Nyansa any ade ye titiriu kenkai. Enti nyansa. Enu ti. Ene nwumre. Nyansa. Nyansa ka che uni asef ahobɔ Nyansa ni ka che. Nyansa ni. Wanti o. Fa wo ho Nyansa ni. Kan ye na ni bu amfu. Fa wo ho Nyansa ni. Yes. Kenka kakra. Was it nyansa ni adititiri? Kwai. Enti nyansa. Enti ene. Me do nyame asɛm kasa kyerɛ me ene wo. Ene akradie hyɛ mu nyina asɛ. Nyansa, nyame suro. Yes. Nyame suro wo mu a. Enti ase yɛ adwuma. Sɛ nyame suro ɛwɔ wo mu a, wonkɔsɛ wo nua nkyerɛ obi. Sɛ nyame suro wɔ wo mu a, yɛmpɛ ni onyam ho nyiyi ɛho abufuo ntenta yɛ ho da. Yey. Sɛ nyame suro ɛwɔ yɛ mu a, ahoɔyɛ ɛsɛ sɛ yɛba yɛ nipaduam. Si ba honhom. Yes. Sɛ nyame suro wɔ yɛ mu a, anibra ɛbɛfi yɛ nkyɛn. Yes. Meka anibra na anibra no ɛyɛ deɛ wowɔ bi. Na mimi wɔ bi. Yes. Na wɔde bere sɛ ka ho a nea mimi wɔ no bɛsan agye. Yes. Anybody born? Hallelujah. Amen. On ya on de tifie no. Yes. Oye Nyansa ni. Obusayen. Ni aya edu anwumra. Ukɔhyɛ ne dan mu. TV wɔ wo dan mu. Nanso ukɔ ne dan mu. Yes. Ɛkɔhwɛ TV. Na nkɔmɔ bɛ na ayɛ kɔ so. Nyansa mfi ase ne yehu asu. Yes. Nyansa mfi ase ne yehu asu. Yes. Jeme so amen. Amen. Me say nyansa mfi ase ne yehu asu. Yes. Nyame ma o. Me bisa sɛ yɛaseta bra bɔ ayɛ akɔi hwɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo pi na wote asɛ sɛ mpani madaworoma obi yɛ sɔfoɔ so onim Nyansa Pa. gyeme so amen. Amen. Ana wonim ma me kyerɛ wo deɛ nti a meka saa. Hallelujah. Amen. Me pa wo wo yɛ sɔfoɔ anwuma ho o. Yes. Na yɛnunum yɛ ho aduro. Yes. Sɛ obi yɛ sɔfoɔ a odi mu Nyansa. Yes. Aseɛ de sɛ ɛnneɛma bɛhu nsu ne bɔ bɛyi na di no wobɛhu sɛ ɔkɔfeefee ababaawa bi. Pa. Onim Nyansa. There be you. Nyame so no bɛyɛ saa. There be. Ana wohu saa. Amen. Enti yɛ deɛ yɛkɔgya ma yɛn ɔma yɛ gyidi ma yɛto ahu. Gyidi ma yɛto ahu. Pa. Enti baabi a Awurade de watena no baabi a Awurade de wabɛdu no Yes. ɛma biribi ɛnyɛ wasabɛn. No. Yes. Nti wobɛhwɛ Ghana ma yi nea yɛ a yɛtete fa asɔfoɔ bi no mu no ɛkyerɛ sɛ onim Nyansa. Yes. Obi so yɛ diifoɔ onim Nyansa. Sa. Amaya ya de ya to Obi yɛ sɔfoɔ onim Nyansa. Amaya ya de ya to Amaya krasi ato safre. Amaya yesu ato safre. Maya anani ense Isaiah yawie. Amaya ya de ya to wasraye. Amaya ya de ya to
Oma Israel, Yahweh, Oma Yahweh, Amen. So no obi a doctor, now so di mu nyansa. Yes. Obi a doctor. Na ni oya doctor. Owo nyamisuro no, na adwuma oya na ye pepepe. Yes. Enti doctor no oni mu nyansa nti. Yes. Eno bi call nchen. Ma wo baako. Yes. Ma wo mienu. Me ba no. Ma nyinsa na chi miensa. No ma na duro no oye nyansa ni. David. James chapter 3 verse number 13. Kikai. Nokura enyansa etifiasa. Hallelujah. Amen. Ya wo nokura nyansa o. Ene ya wo fomu nyansa. Ya wo nyansa fi soro. Ene ya wo nyansa fi asase we so. Na nyansa fi asase we so de me trust ayapo. Enye nyansa papa. Edo be ko ha mu. Ife nya be hu so ye kwasea. Obi ahene so oni mu nyansa. Yes. Obi assembly man oni mu nyansa. Yes. If say nya me suro no nka ho. Onya me ma. Onya me ade se. Muma ye suro nyame. Yes. Na ye fa hu mu nyansafo. Na ye use trust something to say hu mu dan kwa. Ene ye di e ho adanse. Bible say. Try. Hallelujah. Amen. Say and then say who go social media. Amen. No kwari gidi asore. Ya jintre ha wo ho. Pa. Boni bi anim. Nanso yesu ne ye no. Ama ye nya gidi no wasamoka. Munti wo so nyakopon ni wa mamam so de wa chro no. Yes. Hwese de bi yom ho. O social media. Eh? Me nsi kwan. Na me timi stop say ko social media. Na bisa ho say ye mpanifo ye asofo yi. Say de ye bi mu gigire won social media no mo yesa. Da bi o. Minimum from 24. Yes. Any porn penny obedian. Yewra. So for Isaac. Yes. On so social media yewe. Me pato da bi. Yesa na ye gigire ho. Yesa na ye gigire ho. Yesa na wo ya social media. Enti me obi usam sa so for na me so we yatu no. Onwa yatu no mdi nkwasi asam sa. Maka sa akire no. Yesa na wo ya ho social media. Enti wa ma ye nya gidi ho asam aka. Gidi pa ni. Wo mo no sesa ye na usu no ba na ye de asasa. Shenya sadi? Yes. Shenya ye ho. Ye be siampo a and ye bi e be koso no. No kra ba fere. Pa. Amen. Amen. Nyansa na ade ye titru yankwai. Okwasem. Yanko. Momo wan no yo nyansani. Kwaso e. Ene oni midifo. Dabi Proverbs 4 na. Proverbs chapter 4 verse number 7. Kwai. Nyansa ni ade ye titire. Yanko. Enti nyansa. Kwai. Na efa wode nya hunumu. Hallelujah. Amen. Na fo wani ehunumu. Ya okika Job 28 na. O se ehunumu ni wo bia. Ya wo yi na ho fe bone ho. No kure pa. Nya hunumu. Yes, for wode nya nyina. Na eniama ya eba wo nchen nyina no. Fa nya hunumu. Fa ye nya misuro. Ampa. Twe fe bone ho. Bone bi anim. Na punyansa. Upesika bone bi anim. No kure. Sika ye o. Yes. Asase mpanifo de atwa amaye. Ehie sika tridi. Yes. Na sika na wo de bu ajame adwuma no, aya hwese nyansa wo. Okore pa. Bone ti nya ni sika pa, ebi mu de ache to gidi na twene. Yes. Bone bi anim so opesika. Na kwa wo de pesika. Kwa ya wo de adwuma no. Yes. Eye nyansa afisoro. David. Wo ya kwasea. Ana wo ye nyansa ni. Yes. Keka kakra. Was a punyansa no. Enti mi tufo. Mi kasa che nya wo se, mo ye mu nyansa, mo ye mu nyamsuro. Na ebe ma so. Na ebe pegya wo. Na ye na tu. Hallelujah. Amen. Me ba ye me pedi phobia mo ohumia no aye den. Wo aye metu, o se nyansa ne ye den. Ye na tu. Nje se e yo odo a kontompo nya den. Anymore. Ye nchi atesen. Sumdie. Asumdie wo ye ntem. Obusayen. Bible say you asumdie na ti no. Okwasem. Hallelujah. Amen. Me say Bible say hwehwe nyansa ni na fa ho bono. Na say wo do ho bono a wo be ho nyansa. Yes. Empo wo goduma chade yi. Se obi gira wo na okasa e ka ho na otumi kasa sa. Nanso ebia na awurade mfrɛ wo sa. Na say awurade frɛ wo de a e say bompa yi say ɔma wo nyansa efi soro. Nyansa na de aye titiri yankwai. Was it punyansa? Bunyansa Na ebe hwe so. na ebe de ebe hwe wo so. Ye na tu. Ye na tu. Na ebe sawo ne munyam.
basa bi ani wo. Yes. Nti nyamiso nti omonya nuonyam. Yes. Monya nuonyam. Nyame ade hye. Me tufu se nyansani. Me kasa cho se nyansani. Nento ko so enya nyansa ne mo so. The body sa ubey na tu ebe pejaw ebe siesie o ebe mo asomdue na nipa nyina bebu na asam bi bampa o be to kasa asuma se de o ntumi nya den enya sa kenkai So what was what? Was it a bay uti and munyam? na ebe ye uti mu anuonyam kwai A bay about trefe yanko and a yadi beshow. koso e Enti me ba enti me ba tie. enti yentie kasai Na famensem. na ensam a efi kwasie da ebedu anya nwumre anya wate no fa na fa ye adwuma Na unkwan fi adoso. na ba de sa unkwa fi ne bedoso Na mechira unyansa kwan. na enne de ma kire onyansa kwan Na maja watempo so. na enne de efi sa bre kwan ya kire onyansa kwan babu a kire onyansa kwan enti fa so pepepe Yes. fa so pepepe e mane fa baabi e mane fa benkum e mane fa nipa ne mum ko wanim na ebeboa wo daache na ebesiw yi onipa bi eni wa obewo ba ama oba na eba kwasea na oba ye nyansafo kura wani je se rade pagya oba no ye nyansani a wani je dia ene ye hwehwe nyame na nyansa fi ase ne ye ho asuro Yes. na ye nyansa na tu Pa. hallelujah Amen. kika michael Was na unantie mu. na ye nantie mu Wanamo erenchew. bible say ye nantie nyansa mu Yes. ko wa chiri fam Amen. ye kwa ye be obi hwe ye baby a wote baby a wo ye adwuma bro no so wabusu mu bi hwe Ojejenchie osina kuma musa awoni pe onya bibiara ni wo onya bibiara ni wo ojejenchie osina kuma musa awoni dobe onya bibiara ni wo minu ano onya bibiara ni wo ani e wo pa no ye ojejenchie ajama no bo Rodwa no bo atavwa Sini opa no ye ujejenjie ajama no bo Rodwa no bo atavwa Amen Jemeso amen Amen. Sabre asemone ko na wie ye No pa. Babu a kire nyansa kwan Yes. kenkai Was unantie mu no. na ye nantie mu no Wanamo nchew. na eba de sa enema nyina be ko yi ama Na se wuturu mi ka. na sa nyame adwuma mu mpo e na wo de nyame nsuro e ye adwuma se de odu nyame pe wo mirika kwan so a Unsunti. wonhwe ase da No kwasem. kwai Proverbs chapter 4 verse number 13. yankwai Enti so ntrache ne mu dendin. enu ti efi kwasie da ebedu enne nwumre na ye wie ne homeda no onyame asem biara obete no So mu dendin. yes Enyamu. enyamu da Kura no. Na ene wo nkwa. na ene wonkwa Enko abonefo kwan mu. hallelujah Amen. fa ho bo nyansani Yes. wo ye nyansani agirifo nyina nka amen Onyamia ya tie Ajata bensambua ya tie Everybody tie no bromfwe Oh binyami tie Asabrado jaina tanfu nyaina ya
Kristo yesi udi atiase ne enwonyam ebla ebese dwumadi ase ye de udi hyase Ebeneza de odi abeduru ni ye pa wo chawo akoda ye sraw bo akla nyina ho ba ye ho masam bi hwe nyina sufro seafo nsam se ona mutumi no ho de so ma ho han pie na mo nkwa so ebo ye betri a wo han pie a eba be hye wudi enwonyam ha wadum beblenti hwe ye nyina so wo Yesu di mo amen amen Amen. Awurade mpaibo ye ija osoro. Samina kwanswa kamyo. Yeah. Onyame ba sami kwadanswa kamyo. Akame me banya mesrawe. Onyame ya. Amen. Odomani asumdua efie na jo nyankropon ne doba Jesus Christ ohon kronkron ayonkofo no onkaye ewo yempa ebuim no ne entra da